Abusha anaso ya da foforo ene de dwumadi na na no tin ene asoko adali gidigidi ene de me ma be jafo se yani abro ene yani abre papa asama ya be ka no I ne your bed official subscribe na fa comment bra na ni awo so ma ya sama de dwa so ni se yawo wa for ba oba no opese de bia odi ni pie so ni opepie eyema ana ope Oh, problem ni ho. problem ni ho. But I was see asitinem no ed. Okay. Enti no iskasem. Okay. Ti said ya da bia me ka no. I was on net na ase. Okay. Na man hu no ma ba ko mienu bi. Na oti ase a moaye ne sa. Okay. Because the pass de bia mu be pia. Wo de mo amọ kakra na mbo ka 100 cedis a. Pia bia fi no aboka 100 cedis. So ati ase. Mo ba ware no mo ba ba wo. Ni nyina na bia na on de na adwene nko so. Ana when you say from so te order from ante order. Okay. Tini nyina akoye nsem bia wo se wo mani hu. Sesi we scarce den cross here DBC. Okay. Because yare betimi abo. Bibi betimi ato. Okay. Ye diska corona na be den ebeko. Okay. Enti no said you si pepie no. Onye bi kura weekend yenko baako. Okay. Oti ase a fine. Wanti ase a saba na yenware no. Okay. So ati ase because oh say oh wale oba bi sa o ye den obegu enu ase. Omo awdachi. Omo awdachi. Okay. Enti oba bi sa no. Ko chere no so mfade a. To ho free no. Okay. Ellen, afa bema no no njo to pa. Etwa ansa pa. Da bia so bema yisu pekisi. Mama masere. Asire so afa Question no ebe say ebe kama. O ware na one ne te na we wura saade ni. So wa no wura saade ne se no oti sa. So odi sie o. E no wa be hu so wa ware na wi. Eno de me no beka. Semi ashase ne na minnim. Se sa na ti. Ka wa anwa no. Ka me nware no. E na ma be hu. Ti me no beka. Se ese wujai. Na wujai nso a menini se untimi fiti ploko pe. Na wunjai. Okay. Kakra. Ebi kura me na me no hakoto ba ko ama no ano. Bi about 3 to 4 days na wunya no ye. Se me ya wusa na se wo se wonti ase de a ese bi ja ma ko. Okay. Because wo di esika ye ne ye de ye betu susu agu ho no ma for ye daache no. Wo di esesehwe ensa no wo to a ede bi asa obe no ma no pa awie nwumra asese. Jot no so obe no ma no pa awie nwumra asese. Obi nu katum ba ko. Etu di esese na de afe hwesika obenya. Ebi kura me no ka se rented da. Okay, na de mo renti. Ana moti obido do problem. So ati na wo di se sika we chugu mu na wo wi a wasa ba benya yare na de abeto me so na me amasa abeti ntam na me do ko na me do ba ese mi ja block pe Sa because me ntimi krambo me so me pekisins ba nti wo ba ye den na wa ko no nsa no wasa no jot na ba be kisi me ni ntimi o se e ba ka so wa ni yare ye no we ja no me no beda na ya pre romance krambo a me ntimi. Okay. Because no na be ma me hu asisi mu so ansa na me no. Wo mo so okay. Na wabo na musie mi ntimi. Me ja mo contentem kula na. So ni mi enu hia e bo ne papa. O pa bi se me. Oba Miriam, oba Pantampra. Se wa vale bema no. Every day weekends bia. Also obepi. Otu for so near no and lifestyle the choice. O de walo setting fi weekend bia opi koba anopa no aba fi sa bema no ebe so ne betina ko sie wie e wo mra epie wo on the weekends bia na epie ye wo pie ne wo pie. Okay. Obi betimi apie en sakra no ba akokra bia nsuo ba akosie no beto no asan dia ene opi akoye ne na ni je ne se obetie nyo patna otie nyo ma no asan ba na ni je se me hye da mu ntimi na every week ko pe ba bia
So Ebi a ye wo bɔ anwom wo fi. enti da bi efie nnwom nte sɛ deɛ wapie akɔ Sa. Wo ware Ɔsɛ ne bia. fi wo ware a so ne wo yere wo. bɛrima na Se wo ware se wo ne di asa. da bi ɛna me kyerɛ sɛ waware ɛna wo ne wo komiti Okay. na bɛrima no si da bi obepia O se weekend bi o pie. ɛmfa asomdwe ma awale O pie Friday, pie Saturday, pie Sunday. asomdwe ma fie da Okay. da bia ntɔkwa Mhm. ebetumi aba sɛ wobetumi ahyia wɔ baabi na opepie pa Ene be. ɔwale wo wie yɛ na wasesa wagya Okay. Okay. wobɛfa bɛrima bi opepie pa ɛnso ɔwale wie yɛ na Oja. na wagya saa nneɛma no Mhm. ɔhu sɛ afei mu bɛstarte abrabɔ Mhm. ɛmma ɛbɛbam Mhm. ɔhu fɛsɛ na wo nko a wadidie ɛyɛ sɛn sɛ obi abɛka wo enti da biara wodeɛ da biara weekend biara wobɛpie adɛn Okay. akɔɛdɛ pie deɛ ɛyɛ but ɛwɔ mu a yɛnam yɛtumi kɔhyia awarefoɔ Mhm. obi a ne mma says ne yere ka ho No, no, ɔno okay. aka ho na ɔmo nyinaa wɔde wɔn apue wokɔ ho a ɛyɛ na ɛɛfɛ kɛkɛ Okay. obi wɔ hɔ a ne mma mmiɛnsa ɔmo timi no ɔde wokɔ lake a obi timi ne yere ne mma na ɔmo anoa ɔmo aduane agu ɔmo kaa mu na ɔde ne yere ne ne mma na ɔmo aba lake nti ɔmo aduane ɔmo nkɔtɔ aduane kɔm de nkora na ɔkɔ bie kaa boot na wakɔte aduane ɛɛfɛ but yɛwɔ mmerɛ a yɛde yɛ saa deɛ no kora ma anigyeɛ ɛba awareɛ no Okay. mete ta no so efie a na metimi wɔ GP hɔ no fie bi bɛn me my de ɔno ani fie ɔno na yere o Mhm. etimi di ba week na wo hu ɔno na yere Omo she inside. ɔma pie my no na yere wo yi ɔbaa ne wo ya yɛ kɔ na ase asɔle ekɔgya na yɛ ekɔgya na asɔle mu Mhm. wɔde yɛ kɔ airport de kɔ chini hɔ ɛsa de yɛ kɔ mall bibi obi apɛ bia ɔtɔ ma yɛ afɛ yɛ beduru ya 1 week yɛ hu ɔmo fie na ne baba akɔ me frɛ ne me kunu nti me kɔ na mse na mase wɔ na ɔmo se hwɛ mo kɔ na ase asɔre mo beduru fie o kunu ndi ne hwi mo ma fie o ɔmo beduru yɛ papa ne hyia me ɔ se hwɛ na wo nsa me ne me yere yakoda ɔmo ni sika o se epie nye me wɔ so ɔno kɔgye guest house Mhm. wɔ so ɔmo kɔ na ase asɔre ba yɛ na wakɔgye guest house wɔ se wɔ mu a nya ho kyerɛ wɔ se mo filifili na o ma ne de wanyini no de nkwala na aka na hyɛ no ne nsa wagya bibia wo fi na wo yire na kɔhyɛ baabi sɛ 5 days kura na ma hyɛ wo wɔ se wo nsa manyini nso me wale abaya me ma na niche sika na ye ni hontia fie na ye me fie obi a me pam me but me pese ye kɔhyɛ baabi kakra ye kɔ ye nso nkwala ni hɔ awia kura wo mituka ba fie wo dem ho na kura we awura wo baabi ye kɔ ye ni age kama ani ya ba fie Sound refreshment. tie wo mu a wo betimi adi 4 days na wo hu one ne yire no no ma hwe wo mu a no ma ba fie but sɛ nya ho kyerɛ dia ɛno nso nkyerɛ sɛ da bia wo so le pie Anti Mayor, Max. Ayesha Bema. Ono oba, ene wo mansi, amu nyina mu dase ne mu. Yes. Metia abefo ne etiefuo. Mesra manya mu fancha me na asa me mood no from kakra. Mu do fama ma mu do mra. Me pam cho metia abefo ne etiefuo. Ala otwe ni kida ba mo na. Na bi. Sa mo na. Me na konya iso chia ne nua abramponsa a wo kokoben. Ukunu kudi ofi US aba me mana kwa aba. Okay. Ya bi onam no ni uye pa na die ye. Why? Atenase ache. Atenase ache. Mani bia bia kwa na esa kwa ni. Ya won no wen ya no asa. Dabi. To aba dia. Misra wa. Ni no ni nyina no. Mani sesa wonan nkon won na no anti no bai. Papa sa bi sa bibiem na sa no bi sa me na no osi. Me se, esa oba, onu kunu, mu so no room man nsia. Mu nyina mu dase no room. O man so enye nkola ha. Mu nya Enya so. Papa maka ne sɛ ɛyɛ na nyɛ nti a maka sɛ ɛyɛ na ɛnyɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a situation ɛna amana akɔsa adi the situation obi wɔ hɔ a ahokyerɛ ne ahohiahia a wɔwɔ mu no wɔntumi han dan ɛmma ne mma Timbe hɔ kra wɔntumi wɔntumi afɔde deɛ na wɔde betumi ɛne saa single room no ebe na nipa so to a ho ache
papa ahokyere ne de eka abrabọ no aka abrabọ but Bible say nsa anya adwuma ni oba mpa adwuma be ma mpa adwuma papa ensa bi ye adwuma enso no mo hyere no kyɛn obi a ɔnyɛ adwuma nsa no so ope eno nti ni nyina twa ko wie Awurade sɛ de meka Awurade do be ode saa na wasa meka wa mo ho Awurade mo saa na wasa meka ba me kora ti ade bi wa enu nti na sesi ye wo doctor mo ni ade wo ho ade bi wo ho no ma sunsun asem swati ase ti o so dan ne nioma bi na nioma bi dan enti se bibi ikoso saa na tutu ana montem na hwehwe obi a ono so huru fom kakra me pa cho so nti America ne saa se on se enya obi biara energy bibi di woni bibi ni ase na obewu se nti na na se situation na eno so nti no ohun bakoso achiro on se eba ne saa enya se ohun so obi tichen be ho mu enya ne fa na se obi ahan flat na ne magu fa na ohun so gu fa enya se enya ne fo eye ne fa ya na kono no ni mu anu odene eni nti me ka se eye ne se do obetimi afford na one ne ma etimu na enye se wo betimi aye na nso so onye na odo ma ese dan ba ku eno na enye obu ho betimi aye but onye eno de enye okay eno nti na me ka se efa baby aye efa baby so na de me pese me ka se ni pe nyina se abrabo ya aye ebo no yebo enisuo emu ene hunhun inuti uwi uti asase so ahun se ofa benkum na enye yi a e wo sa ofa nifa okay obi nnima obi kire okay ebi asetena wote no utwa ho beebi a entwa empa ye nyina yebo Awurade ne ya ho odene ebi a wabɔ mpa ya de wo se wo ye bia wo hu na enunti ena odi hunfo Bible mu kura na me gidi se tetewofo no obi wo bɔ ne bra na so wo hunu niema bia ni so a anase so mo kosa kra wo kodi hunu ni wo eno a kire ne se ade sei na wosa wo ye na wo tinye di nkunim anase bibi sei na ni sa wo ye wo ya wo bedi nkuguo enti no me de me hu ne sese wo tu sa na mo no a enya bone enti se wo bosa ayi ni na so fo se enya ma na ho be che wo kire wo a po di hunu ni enti se wo tiwe na said what was a say na say me ho kire me na me ya adwuma na me adwuma nko yie me fo say me twa me ho enye yie me fa ba ma me hunu ma brabo eni so bi a ba na di mi anu agya mesi ho nkrofo fa ma ma ye toka ama wo mu a ye bo ma konme me nko a me kwa na edi me free ni adwuma ba besi ho a menim di Awurade na mo so ye na dwa ato say haban bi na wo be kire me a ma keka abom di bi adware say me twaso na enya adwuma Wachira medura meja manunum bi di bia fefa me twanchanchen na afredwa ama enti saa na ti ma o se ma me nka se me nkyire ahwefo mo hwe se be yo munti o mo nka kwenti na eduma di ewiase ye nyi bibi ni ti na ye brɛ no se be ye na no first no obi be ware obi ana obi no be tena na o mo kwa abusa ne ye nware kwa ne no obi ntina kwa because obi wa de sasa e di dua ne fie eye bregu Wole ne ba wunsia wonhu yiye yeda wo ba bobro bi wo fie bi wo ayi ka no so a bi so ate bu e ma no fe wo wale oba nse no wo abosan tete wo abetan fie abeso wo abosan tete bi hia mo ba beso ndi za fie oyi wo ko si oba no ba na ye sepe wo abonti wo be sin nice wo so ba yi wo fe ko fa no ne defe abra wo ati saa na edi enya no enya abrabo fa no matra aka se media abrabo no di temi se wo da baako na wo mansia mu dem a eye no because abrabo no sabi se utimi discuss here wow ye ma bebrebe mu fa ni ma me se ade ya na no lifestyle onye aduane onye ska o chema ne ma no ne madu kokofi ji akosi ji kwabnaji ti ma me ntimi nsi na Besima ameketwa onyesika na wa akoto aburu no wa odebuso otoje ni lezu osita won kare enti abrabo no eno wa ya ankyere be tie di enya eno ba bi ntale mentale ni agudie ani no ma obaye no oni da ache odropu ma oni apesa mi sevu na da ti bi amenyini ebi ama ho ofere na mi nusa
What I say? And here can you two omfo because oba bi hospital baby aso e wo na wie but na okuta phone e kira ntimi okuta phone and now shatari e kira ntimi shatari to be ma bi hwe ya be ma bi hwe ye wo ya brantie abra boni so on dey fashion life apiepie e na opie die na wo ka kire be ma no atu be ma no so onwe da achen obi abetufo me da se bebre we kra de so tufu na wie so what I say it is a wo hwe bi ana wo tie bia tu hofo because abrabo no enye se ya na ye kɔ no da bi enu ti tro say ka obofo wo mrant brim sana da boni na dru enye se da boni bi wo se twauti sa but wo kire wo se mre ya ho odin no udi die tebi na se wo bo akokora watimi de se atwitwa ho enti de America ne se wo mampo na wo hwe wo mo a dwene da ache no because enye obia na abehwe na obenyini a obetwe na ni abehwe but wa dwene da ache na ape bibi kakra to baabi wasi ufi a na wa fani nyina ahwe wo ma sa abra wo ma ahwe wa onso onye baabi da ma ho to enti nye de wo de hwe wo ho na wo ma no wo de ni nyina abehwe wo mo pebi to baabi fama wo da bone no okay de wo ye bia nso no ye yiye menye bibia akwa na enye wa adwen se wo ye ne kwa no wafa wo kwa ye mva bibia akwa sa akwa enti be sere minua no e ma ne mema no se adwuma na wusua ye no wusua okay na ma creativity ni nya kese na no na ye diska ne pa okay cause ye se ye pam tare a wo pam tare do so papa na fashion bam designers krom ha o mo pam tare so fo ka akọ baabi no akọpam tare di entia o creativity what for creating a camera enti na ma ofuka akọ da go kwa yesa juiska ka ko kro no sika o sanjo ne do so se se ka pam wa enso ko we asaka so ama me motor specific so ati ase enti no creativity na o de be ka o ye ni yie na wa nkasa o de bibi kitua bi na ye extraordinary we ye de sa we ye den o be pija enti misre emo bia nso ntrago si a emu odin de adwuma no ho ayedene but then tra ho ntwen se obi na empa adwuma ma wan kasa start se ene praye kora kohwane ne ton eja kobubu nsupa akọ so o different echi de bia komedem okay ele oba bi ti se wo si so bebe bia orojete no de opposite so percas oba ma wo sika odi ni pie dia futu ana masa longe na wo hwe ye kakra me kan se ene obi eni ho a otu obeka se wo pe be ma wo ni sika na wakofa cha dabi ebe na yen fa fo ene atwem because ya bra bo ahyase ne no na ye ne de share ye ho asese ene de be fa ne de akọ enimu akọ enimu ani na ye di but akọ enimu na sika ne ba ye e ho no na be ma me be kire se mempene okay na wa bregu kwa okay ye si fie ye bie so ye bibia but ma bregu e ma on nya na adwiri kura se wo kofa debi ebe yi okay on funny e no na adwini o wase ba na ma na be ma ya adwini aya na adwini wo tira wa debi wo de fa no aka ya ele ntu aso me ma adwini because me ma ko bi mu da wo nko awa dwen no me nko ama adwini ma ko bi mu da eti de o so no be fa on fa onya so ti ase fa je bi wo hu na mu nyina mu nko na mu wa okọ ebi wo hu na wo bua ka hu na abeye bebre okay na no je basa na mu mienu no mo ani betimi age e se debi ebe ya fra me ko ton pure water afa na me ko chichiri ipraye afa na o menye menye oba meli dia na wo nwa bi hwe se be wo de wo atete nkola ko ta no so ne nkola wo so baba ana nkola no nkola no omu pru akola ba ko bo je be nwotwe sadna eyema awofo ana eyema mo ma wo se mo ni afi no se bia me tie na bia me plan for be won da bi wo de o yepanyin akola wo sua adwuma wo nchen ana o baba wo sisu no de bo anwotwe ofia na okwa da bi aso no wo kire no nkra na wo sua adwuma ejuru ba bi wo wa enye de wat fa ba bi wo so opti mo mase cha obu a wo sua adwuma no
Wan fa no anka won ti won hye adware ni. That only mama ni papa. Enti wono mpena na wo twe no. O de no ni hye na adwuma no. Na wo pon no no obie na adwuma no da so bo sa abra ne dia. No sa abra bo mu na ankasa no. Woni shuban. But when na wo didi wo be say no wotuma ya yale o. Wobetimi anya yale. Ati nyam kwala ne nyina. Ba de ebi wo ho a be ma ba akopɔ ne nete no. On na eboa na ma na hye adwuma no. Be ma ne hye ni. Me twa no kakra. Ne wo kan se te sa na enye su a when you said you see pray in cars. So I na just say or the PBB Yeah. When you said you see pray in cars, Papa. Your baby be okra na. Or jije no. Or jije ti o mu a. Okay. Mati what you my willing to ask me meet you. Enti obi wo ho a. Ade na ono wo ye no. Enya ne pe sanko so yesa. Then so But na ni abris for penesa no adwu. don't find the man. Na nkwala ne nso bi wo ho a. Na menim wo mu a ne mpena ye ba akope. Be ma ne hwe ne kama. Saade a chekura na wo hu na oto na wadwuma mu. Oba na aduane kura. Wode waduane bere wasan ma osika. Eti se be ma ne ye wosan na wosan kofa be ye nan kusu dia. Na ma wo se wo akoro no. Wo mobra. Wo ye dwumafo. Na nkwala ne bi nso wo ho a. Na ye ahokyere na ma na die yesa. Eti obu a wo yesa na osua adwuma ne bi na obie na adwuma. Onye saade ne bi. Na adwuma na wo ye no. Ebi be firi maba ma wanya bi aiden. Ato de duane ade anya bi atware susu. Nti no almost habra ne bi. Ne ye obi wo obi adwuma no kura de na adwaman no kura de gyan. Odi no sa. Sa wo sua adwuma no ye obe ma bi wo ha sa habra o mese ope. Wo pon wo na wa bie wadwuma no. Afi no we so so master. Afi no wo sa afi de wo ye master. Okay. Sa habra no e no no ba bepem. Eti eduru sa e ho na e na obi nsoso mema asem no. Eba. Okay. Ati nkanye se wo ba de ba akofo nko a mpenafo nan enum Ebi de nwotwe. enso wo de kwan Door to door. What wo ba sha wo home delivery. wo fa na yale wo papa. Ofa. Bi de mi nua ba yikan. On say yare e wo ho. But to situation bi wo ho na ho. Wa nhwe ni yi a. De o se o pa na ompe no. Me ya meti ya say me din ka de ma asem ye mfato ho. Me wie school a je tete na papa wuye. Na papa wo sika pa but infantifo na busua na mo GBB afri ese. Me na fofo nyina ko school. Na me ti fie. Na ko 2 years. Minya ohini bi boa me. O de ti me. Me sai efa ba ko kan. Omu mienu na me ti ndi call vocational school wie. Opoku arga vocational. Yes sir, ude obo 2 crowd. Na my no shinti na ma yes ade no. Me wie ye no so no. Me ndeti me ma mienu da. Yes. I just about ko. Risa me nu wajai. Me nu jai ponso a. Me ma na che. E bia 2 years. 1.5 and san e bia obesa ba back. Okay. Yes, obo mbe fe ba ko no ja o sa amara ba. Oh, so obi o no no ati mu sa ade a wa ye no wanu no. Okay. Me so no se me ti mu sa ade a we ye no enti mi fa me ko ha bia ma ba me jo back. Enti me ba o. Se be ma hwe o. O wa ko school. Wa hwe wa ba mu ma me hwe. Let's say uwie school. Uwie oduma no uja no. On fan cho na zo no. Family obetimi dia cha family so de cha ni. Me dem fan cho. Me ba. Minima baaya bi a na one be ma bi na wo. Na one be ma na be ma ne tena ye. Mu ni nya ya be ma. Oba no maame enim boy no. Boy no maame ne papa enim girl se one ne na wo. Okay. Afi girl no ko school a blue stage boy no boa no kwan be pre so. Wo se maame ne boa no ba bet boy no so boa no kwan be so. The blue stage no so boy girl no ko boy no wa. Na boy ne papa na wo so. Emema bebrebe we nyu obi ase me. Girl ne papa no ya na boy no. Boy ne papa. Pam oba no. Si mama bebrebe we nya ni papa pa bia ne be na abefa no. Na girl na akọ ka kire na. O ma me na ka kire se fi no. Si mu ka wo so na aye. Ahwe. Afi edurube bi a girl no na e kan wo. Edurube bi a girl no se wadware ewi no se bedroom.
mu ya ne se papa na to papa na to an o be na di wura ho me pa do kora obie so akere me ba nti a wonte wo kasa me pa hwe o se de sitie afedru baby na papa na frɛ girl ne maame aka akere ne se em so mo tena dru baby girl na wie school wo ye adwuma boy no so kolikoli na boy ne nema nya yie bet girl no maame tena se ka so ma tena se akere abrabo asase de boy ne papa frɛ girl no maame ka akere ne se ne ba no ho nso aware enti so maame no fo se ne ba no enye kunu no obeware a no ni sika wode boa ne ba ai no be ma na hwe oba na so ba na hwe oboa no so ye kolikoli enti no oboa bi ono so kura mu sa girl no enya support boy ni nia no ekogina mo papa echi enti girl no dia na e kasa kire no me de obesusu mo kire no ka kire ne se aware ya nware be ma nko boy no oye good wa boa but the ebusia na ye letire se omo nya wo papa ni na nani bere oba no yes said you so ejina mo papa echi I saw mo munim secret be yes enti no girl no any boy no ejai boy no so de so omo die onya girl okay so no so omo boy no ejai o ti se o di o papa die na ti na se ono ye bibi ebe kan enti ni se no boy ni papa so say na say enyo na beboa na ma na ware okay me ba ka so enye ni sika no aware wa ya me ma brabo wo lo ba na omusuafo o ma nhwe na me hwe na wo du be because wo ja na mo ni pa kum nya de me nku me mo ate na te se ni pa me mo ate ko afọ wase Esa we ni blame na free wine. Free be man pa. Enya girl. Enya girl fault because ne papa. What you say? Those are catch boy say o papa fie o. That was why boy na my girl no maame e de ba two manim. Okay. E ma me friend boy no wo fa o teta no so ha. E ma me friend boy no wo fa. E friend boy no. Any girl no maame ne girl na nkasa tena ase. E ka asasem we say. Why you counselor? Answer me you dance me. Enti ya kan asem we say. E kwan a o papa de girl no enam suni. Oso on fi me papa na papa de sa no. Okay. Ah, busa o. Papa sa no. Tu free okay. Ah, sa na o papa ti o papa. O ma me chiro mpa so di, ma no ko chire mpa so di. Pa ko fe ko mpa so ne, bulu mu du ne ko ko mpa so. As why say o nti apo no, eno akọ no wo nzu andi wa na. O ko papa na o nkwa na wa fa. Ye ma me ewu. Yo no ma me ti ase. Abusuafo asemo edie ariawo gbo enije gbo edie ya na edie ya asemo ena de mi nya obia wa ko ya me komadi ko asa me ho ya me de de bi se me ya yale ana o twa na abirem esa abusuafo me pa mo chawo madaruma ema titiru ena me ne mo kasa nka me na so me njo ma titiru na me ne mo kasa mesrem enidie ye ma efira de bom fiti ase de urade aka waka enipa ye nyansa ne enimdie entimi nsesa nyame enhyehyeye se eduru se ye kunu no mo ebedi yen a ya yangogo ye ho kakra okay ya ma ba ye ho kakra o ma ba ne nem ya baba ho won se be ma no woda usu na se obedu me fa ne so de tete wodi ekura mpo a na wodi e woda anya mesraw woda mo se e ma wo nan no ba wo nan mu mata de em se chi me kakra ka me ba me nan mu kire ba wo nan no fatu a na utwem nya wa ya no emu mie na kwan no emedem se de be ya be ma ne de no kote no ewura etwani mu a ebekọ so ma ho kwan ma ne sesa wo nan emu kon wo na wonti me wo wre Bema wodi una kan wodi ani nyina ya resaw. Fiber kura wonya bi. Bema. Tambia wodi una kwate pem wa wodi anu a. Wa ankasa kura woti de bi. Ya na aye de ya bi. Bibisa wonya fiber. Ya sramu edie no. Muma mema ni ni yen. Ema ye pedie. Ya ma mema hunu se ye pedie. Fa chata ka ukunu. Na edie enkum
wo dwale a woni ka oba ma okunu ta adi wa tem bia wo skin kama oba yansafo ofidi ne kunu yi se de na ho saa so saa amade ebe me pa cho de me ya na no ma ye ma me tu manfo ya mo ma mu kunu mu ni ye no mo spams no anya rich na so odi no pipi gu mu a wo skin no ayefe na je se ye ni aye ndi bi de ye no so ye se ye pe fisa kwatia de wo yo ba na ati wiase na wo ndi kwatia sabi efunu so won faso na kwatia so ye kwatia ye kuru abrochiro kwatia so ye kwatia bekra kwatia so ye media de kwatia kra so kuru abrochiro na wo me tu betimi akase be ye mfie di kra me ni ano so ya kana hu ya ka de mpa so kuru abrochiro so a twa se no wo twa entwa chance du enfefe wo twa entwa kwatia na different na na da abonten nya botra baba aboa no oba fatata anopa ewia enumre edwaye kitchen bedroom porch mu okro bi eni wa mani ni wo hwe na dua bi si fie ho awu so dua no se na so ta wo tu wo diu na be obi eni fie pie wo so dua no na pu to na wo kunu nyina wo chi no mo do enu anti mo bai wetrase abu shey o se be wiye ni o etwe ni se be wiye ni se be wiye ni kotie ni se be wiye ni etwe gesi amehia ni ya kotie gesi amehia ni ya abu se na du mesi dwade ya de for drop ton de bra ni mo hu dawuru mo ba bi a wo hye bi e beton ama yato o je wo hwe ya the followers like here omani gie ho omu fili ye yeso ye fili omu gbenze enti for that ton de bra ni ntoma o ton hwe o ton supporter o ton condom bibi a o ton bia bibi a o bia e bo wo dawura ma ene a na du besi e kina me na do bebre no wadi me bom oni so beto wan bye bye.